Nɛɛsefoɔ ne midwives foɔ a wɔwɔ ɔman Ghana mu, ɛyɛ rotation nurses and midwives, de ato dwa sɛ aban de wɔn ka afe ne abosome 6. Ɛno nti wɔn ma no akɔsi bosome a ɛwɔ mu ne da a ɛtwa toɔ koraa sɛ wɔntua ne sika anaasɛ wɔn sika mfa ma wɔanyɛ saa a, ɛntɛso kɔkɔɔ ne wɔbɛte de akyerɛ. Yɛayɛ national service for one year awie. Yɛwie national service no, yɛatena fie 6 months nie. Me nua baa, financial clearance a na wɔ sɛ ɛba ɛma yɛgyina so yɛ kakra mpo nyamae na kampɛ sɛ yɛnya anidasoɔ sɛ yɛ allowance no ɛbɛba ɛnnɛ anaasɛ ɔkyena, na kyerɛ sɛ one year 6 months nie, kaprɛ anaasɛ mpoa yɛn nsa anka. Ɛyɛ a yɛayɛ service no mpo awie a, yɛasa atena fie 6 months. Anamo sɛ yɛtuo office a ɛwɔ sɛ yɛkɔ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ, mpanyinfoɔ sɛ yɛne wɔn di nkɔmmɔ nyinaa, yɛne wɔn di nkɔmmɔ ne nso ne nyinaa nkɔsi aga. Na ɛno ɛna me nua saa bere yɛnam mu ɛwɔ ɔman yi mu a, yɛsrɛ mo nsɛntwerɛfoɔ ne Ghanafoɔ sɛ afei deɛ yɛntumi biem, enti mo ndom boa yɛn. Na me nua baa, deɛ teɛ yɛ sɛ n'ano ɛɛ bosome etwa mu nim na yɛn nuanom mpanyinfoɔ a na wɔn nso ayɛ adwuma abosome 8 biara, abosome 9 na wɔn akatua amaeɛ no, wɔn kɔyɛ ɔyɛkyerɛ kan demonstration. Ɛna 13th October, Health Minister Onimonyafo Kwabena Mintah Akandoh egyina wɔn demonstration no so ɛyɛ press conference. Na saa ne press conference n'ase na ɔde tu dwa sɛ wɔasecure yɛ financial clearance. Bɛtɛm na amene ɔkasa, financial clearance ni nya ma abɔnten. Yɛ deɛ berebere ama amane ama yɛ ma wɔn akɔsi bosomi yɛ wie yɛ. Ɔdeɛ Minister of Health ne kaa yɛ yɛ clearance ɛne yɛ sika no ɛbɛhyɛ ase aba bosomi yɛ wie yɛ. Sɛ ama deɛ a, ɛneɛ ɔyɛkyerɛ no a yɛ nuanom mpanimfoɔ yɛɛyɛ a ɛnam so ama wɔn nsɛm bɛka wɔn akatua no, na ɔyɛkyerɛ naa ne yɛn bɛyɛ bie yɛde bɛyɛ deɛ kyerɛ yɛ nuanom mpanimfoɔ no deɛ no. Sɛ ɛno ne kasa ɛwɔ sɛ yɛn mpanimfoɔ no te eti ɛne wɔn bɛdi saa nkɔmɔ na wɔn sɛ yɛn nso yɛn ni abere.